Hallelujah, the phone yankopon on shawo na onyo kese. Onyame no kwafo no ntra wa hyiemo na ontutu wanamo ensibia ekron wo Yesu Kristo dimo. Hallelujah. Mema wakwaba enenso de bautia senjumedi so na mempa ebo nyina ne so nyame onkronkron bekoso aye na adom no de afa na asemo. Erade a woyem ye na wado ye doso. Anadwen so boye ho ban twetwa gyen. Erade ye efi musuo ne sane nyina mu a ne yeke nyina ne se aseda kese eye wodia. Enedui yenim se wobeka ye ho ewo yedwumedi ebedi bie mu na edan beko wie ye no yakasa we erade no kwafo na waye. O Yesu Kristo odimu ne abompaye. Amen. Odofo memma wakwa babiom ne yebefa ya kenkan sam fi Galatia 4 mano tiba kon njichim ba kukusin wotwe. Galatia 4 ma tiba kon ba kukusin wotwe. We ye enwoma na Paul try common Galatian asafo no sanse na asafo no ye amane efigidie no ho. Na Paul sha ase no one ne nkrofo a time de ya no mo atwa no ho ahyom ne ye adwuma. Na Paul ka se me Paul a enye nipa so na nyame nam ede frɛ me ne momo no nyankopɔn ankasa na ofrɛ me fa Kristo Yesu so ne eje nyankopɔn ɔno a onyane no fi ewufuo mu no ɔno ne din mu na yɛde yɛtwɛ saa nwoma yi me ne ɔmo a enuanom a ɛka me ho ehu sɛ Paul ampanso Paul frɛ no anya se enede a onyame frɛ ne a yɛkɔ Bible school no mu ne ade ni nyina ho hia pa se yɛbɛkɔ na esua nneɛma bebree sanse ewie a nipa na ene ɔmo kɔyɛ adwuma nti sɛ bɛyɛ nipa bɛte nyame nkronkron ase no ɛbɛte twɛ na ase ne bɛte nneɛma bebree ase ne sɛ obi a obedi sɔfo obi anso kɔntete na Paul ananka ɛfɛ no Saul de yinim sɛ ɔno no ɔhyia Yesu mponimpo wɔ Damascus kwan no so na onyankopɔn kasa ɛkyerɛkyerɛ no yɛbɛka sɛ ɔtetee no tie hu sɛ Paul edemufo a anya kura no Peter no momo ne Yesu ɛnanteɛ nti no mo ntitinye mu onyame na ɛfrɛ ɔmo na onyame ɛde ɔmo fa saa kwan no so owura nankasa ɔtete ɔmo wɔ asase so saa ɛna ɔsan tete Paul nso ɛwɔ kwan sonko bi so adɔfo no sɛ owura nankasa tete wɔ a sɛ yɛtena Kristo na ase na ɔkyerɛkyerɛ na ɔtete yɛn a yɛkɔ abɔnten na yɛakɔ akɔtwe akra ɛso yɛ ne yɛn ne yɛkasa yɛ ɛna nea enye nyame na wafrɛ no nso ana wamfa ntetee mu nso ɛso ne yɛn ne kasa yɛ yɛbɔ mpae so nyame ndom boa yɛn na yɛntimi ɛnkasa yɛnyɛ onyame ankasa na nemsifo ɛwɔ asase so sɛ deɛ wafrɛ yɛn sɛ yɛn bɛyɛ no na sɛ deɛ ɔno tie no ɔhwɛ kwan sɛ yɛn so yɛbɛyɛ saa adɔfo no yɛn mpae bo nyina ne sɛ ewie bere a Kristo mayɛ na abɛn ɛkyɛn sɛ deɛ ɛsɛ sɛ nka ɛbɛn no abɛn yɛn sisi bere a yɛhu Kristo ebisi saa bere ne kyɛ sɛ abɛn akyɛn sɛ deɛ bere a yɛgye Kristo di yɛ no nti adɔfo ensɛm na yɛte firi nyame asɛm mu no tete nkyerɛkyerɛ no a na yɛ kere yɛtumi ho sɛ we deɛ no korɛ ɛno ɛna yɛate saa na Paul de no korɛ no kɔma Galatia asafo no nanso ɔmo ma kwan ma nkyerɛkyerɛ foforo bi bewura asafo no mu ɛne nyame asafo nkyerɛkyerɛ bebree ahodoɔ bebree na bewura mu na yɛmpae bo nyina ne sɛ onyankopɔn yɛ na adom yɛntimi tintim ma ɔno nko a onyankopɔn yɛ na adom yɛntimi tintim ma Awurade nko a yɛnka no korɛ no yɛndi no korɛ no ndi yɛnkasa nso yɛte ensɛm no a yɛmpie Bible no yɛn nso yɛnkan ɛma yɛn ho sɛ nneɛma te no korɛ anaasɛ te sɛn adɔfo no onyankopɔn ɛno nti na de ho kronkron na ma yɛn no sɛ yɛnte ne nan ase ana yɛfa twerɛ no to hɔ a ɔnkyerɛkyerɛ yɛn mu ɛno nti yɛn kronkron so sɛ yɛn saa adom yi na Paul ka biribi ɛwɔ nkyekyɛmu wɔtwe ne sɛ obi de asɛmpa foforo na de nkyerɛkyerɛ foforo bi afi baabi ɛba a ɛnyɛ ne yɛakyerɛkyerɛ mu yi a saa nipa kɔ sɛ ɛyɛ nipa sɛ yɛ abɔfoɔ sɛ yɛ deɛ enume ɛnka saa nipa no
Yɛbɔ mpae so Onyankopɔn de akra ho adwendwen asodie bɛto yɛ koma so. Na ewieyɛ bere yi mu yi, ɛba Kristo ma yɛ abɛn yɛntumi yɛn nso yɛnka nokwasɛm no nkyerɛ afoforɔ. Ɔdɔfoɔ, hyɛ Kristo ho asɛm ma nnipa nyinaa nte asɛmpa no. Na sɛdeɛ wiase no ɛkorɔ no, yɛama asɛmpa no annɔɔso a, akra bebree ɛna ɛyera. Nyame nkronkron boa yɛn, hyɛ yɛn den. Yɛsua asɛm na yɛnte aseɛ yie, na wonam yɛn so de agye akra ma wo ho. Nyame nhyira wo bebree wɔ Yesu din mu. Amen.